Nso no wɔ atwɛnyɛ mu wɔ YouTube a yɛbɛso wɔn so mpa. Sɛ ɔman a yɛte mu 2022 yi deɛ, presenters a aba nyinaa, obiara boa. Sɛ mpanimfoɔ, sɛ mmotafoɔ, sɛ nkɔkoa. Menyi ɔtwe na mayi adoa. Wokɔ social media, deɛ woyɛ no deɛ, me deɛ mehu no sɛ w'adwene yɛ ketewa sɛ Shatta Bandle mpaboa. Kɔ ababa Adepa TV so delay na ɛte sɛ kyerɛ sɛ ɔkeka nsɛm wɔ hɔ nom. Wawa ne tua ne nyinaa no ɛyɛ Queen Afia Schwarzenegger ɔne ne mmienu ɛyɛ Sam nti na ɔbɛka kyerɛ onyɔnko ba sɛ ɔyɛ bonyini anaasɛ ɔnwoo ba bɛrima bi anse ne pɛ ɛne nea ɛkeka ho adɛn nti na Afia koraa wobɛkeka saa nsɛm no. Wɔn akyerɛ wɔn adwene wɔ ho na anɔpa yi Yɛda sɔreeɛ na yɛhuu sɛ ɛyɛ Afia Schwarzenegger de wei aba abɔnten. Ɔse, Now that I have your attention, I te second choice, you won nothing, just for logo. Whilst you are at it, you sia gyimi gyimi, John old woman. Wei ne Afia Schwarzenegger nsɛm a kyerɛ sɛ ɔde baa abɔnten wɔ hɔ. Sam George deɛ a ɔde baeɛ, ɔse, But Is she really barren? Is that a factual statement? Not as far as I know. Utterly dis distasteful commentary. Ah well, off to eat my chicken eh baeɛ. Afia ato ɛyɛ warning de ama no. Ɔse someone should warn and the word is warn some whatever George. As for me, I will assist you to trend. I am I am warning you If you don't want a peaceful June, try me. Afiadeɛ a ɔde bae no, ɔkɔ so ka sɛ, Social media MP, what's your business in women's fight? Use the same energy on your fellow men who slap the living day light out of you on national TV. Ɛna kyerɛ sɛ Afia nsɛm a ɔde baeɛ no, Chris Vincent nso deɛ a ɔde baeɛ, ɔse giving birth to children is not achievement even cat. So wɔ hɔ de ama wo. Wɔn so mpa. Sɛ ɔman a yɛte mu 2022 yi deɛ, presenters a aba nyinaa, obiara boa. Sɛ mfo abodɔmpem, wɔredi nnɔboa. Ɛno nti no Madam Hater, deɛ woyɛ no deɛ, me deɛ mehu no sɛ w'adwene yɛ ketewa sɛ Shatta Bandle mpaboa. Meretwa me ho na maba sisi a, monkɔ baabiara. Ya m'adɔfoɔ akwaaba, Delay show ɛnam TV3 so retwa gu, m'adɔfo ne m'atamfo nso no wɔ atwɛnyɛ mu, presenters no mayi adoa. Wokɔ social media, TikTok, Instagram ne Facebook, m'adɔfo abodɔmpem, wɔredi nnɔboa. Ɛno nti no Madam Hater, deɛ woyɛ no deɛ, me deɛ mehu no sɛ w'adwene yɛ ketewa sɛ Shatta Bandle mpaboa. Meretwa me ho na maba sisi a, monkɔ baabiara. Ya m'adɔfoɔ a. Tap tap send yɛ kwantia a yɛfa so sɛnde sika firi am bɛte nanso tap tap send ama yɛanya no nteaseɛ sɛ ɛnte saa. Wo sɛnde sika firi amanɔne de ba momo anaasɛ bank account a, e-levy toɔ 1.5 percent biara nna so. Ɛyɛ free te sɛ dada no ara. Enti no wobɛhwehwɛ tap tap send akyira kwan. Na suro bi a ɛwɔ mu sɛ e-levy ka tap tap send no, woayi afiri wo tirim. Tap tap send, rate mu kɛnkɔn. Ɛyɛ Sam George. Na Delay nso ɔse ɔno no sɛ ɔne wo nya beef a gye sɛ obituary aba mu ansa na wɔn atwa so because ɛno deɛ wawu wokɔ deɛ ɛndeɛ wontumi nfa ntɔkwa no nkɔ hyɛ obiara. Abusuafo comment ɛfa bra wo like na wo share ɛwɔ hɔ nom kama kama. Miss Afia Schwarzenegger ne Delay ntɔkwa yɛ deɛ nim sɛ Afia deɛ ɔne Delay nya ntɔkwa deɛ ɛneɛ social media no ɛnam baabiara obiara ka n'adwen ɛwɔ hɔ nom ɛwɔ hɔ na sisi a ka bi. Mm meda ase. Adɛn me din biribiara ɛyɛ me. Me na ɛwɔ sɛ meyɛ. Oh Shorty ne mmerɛ wɔ hɔ. Sister sister. Obiara wɔ ne mmerɛ. Saa deɛ no deɛ yɛnfa mbem. Mate ase. Ma me ma me ma me ntoa so. Woanhwɛ a yɛkyea right about now. Um wohwɛ me a mesrɛ wo fa comment bra. Um hmm me deɛ ɔmo ntɔkwa a ɔmo ko no. Wote sɛ nipa wowɔ wiase. Ose obi deɛ ɔnwoo yɛ Nyame ayɛ wo adom ama wo wawo nti no wodeɛ wode awoɔ bɛtwa obi mpoa forgetting sɛ obi awo ba akora no ntumi nkasa. Obi awo ba, akwadaa no aso asisi. Obi awo ba, ɔkɔ ne yɛdi no a na wabɔ ka. Wɔmfa. Obi ɔnwo bi na wo sɛ ɛyɛ ampa sɛ ɛnyɛ ampa no wo anya ho retwa no mpoa. Deɛ obia pɛ na ɔde ne womb yɛ. Ɛno mpo deɛ ɛyɛ a mongya me, me hu ne sɛ obi a ɔde awoɔ bɛtwa mpoa saa nipa no n'adwene mu ɔha. Why would you do that? Like adɛn why would you do that? Ɛhɔ na efia me ne no wɔ problem nti sɛ Sam George abɛka bi a dua ho anaa ɛbɔn bi bɛda dua ho a ɛboa biara tumi wura mu. Nti no me me nka sɛ nka ɔmfa n'ano mmɛwura mu na afia mfa n'ano ɛɛ ne tɛkyerɛma mmɛtafere tafere n'anum nyam. Hwɛ deɛ wɔkɔ ka hwɛ deɛ ɛnyɛ it's wrong. Ɔsɔre a wɔse ɔyɛ mpaebɔfoɔ nso so wo nipa yi a woka asɛm mpo sɛ yɛse sɛ bio wo mma yɛfa ne to Yɛbɛtena ha a yɛmpɛ sɛ yɛbɛka. Wo mma, ebinom sɔre na wɔbisa wo mma papa a, yɛbɛtena ha a yɛmpɛ sɛ yɛbɛka. Cause yɛfa no sɛ obiara wɔ ne own life to live. Yɛfa no sɛ, you know, abrabɔ no wo ara bɔ. Ɛyɛ w'adagya. Wɔn sɔre a wɔka sɛ wo boro a wokɔtena plane mu nyinaa, yɛsɔre a yɛmpɛ sɛ yɛbɛ. Let me make this thing clear. Ma me clear wei. Delay, wɔnyɛ saa adwe. Sɛ ɔyɛ bi nso so a, deɛ ɔpɛ na ɔyɛ. Ɛnnɛ IVF yɛyɛ wokuta sika a wobɛtumi ayɛ bi why? Na delay ɛnhia no. Woretie me a tie naked truth tie wisdom tie nyansa. Na gyimie ni kɔ akɔyɛ adɔɔso. Mmerɛ bi a atwam na ne nka yɛka sɛ yɛde awoɔ twa mpoa. Ɛnne sɛ mepɛ sɛ mewo a, ɛkwan a mɛfa so a mɛwo yɛ bebree. Mempɛ sɛ mpo sɛ barima bi ne me bɛyɛ nhyiamu na. Me. Na delay hia ne hia no a, ne delay brand, ɛyɛ brand o. Ɛyɛ brand mua a wɔde kɔgyina MP bi anim a, obetumi awae sika ama no ama wakɔpɛ surrogate mother ama wakora nyinsɛn mpo sɛ akɔ back to school, wonnya back to school nti kɔkɔ school mu deɛ sɛ wɔnkɔ na wɔnkɔgye nimdeɛ ne nteteɛ. Wo. Sɛ outmoded person, hey! Sister yɛ steady. Efia Schwarzenegger ɛba Sam George deɛ a wode si a mɛtwa. Ei ayɛ kɛse. Mese Efia hwɛ m'anim yie wode si a mɛtwa. Me deɛ menyɛ saa nkurasefoɔ no a wohyiahyia wɔn no a na wogyimigyimi wo ho bu wo ho obiara nso bu ne ho. W'asɛm na abɛtɔ wɔyɛ trending news nko ara deɛ obiara wɔ ho kwan sɛ ɔka bi. Ɛyɛ ka bi ma menka bi amammuo. Wo deɛ womuni a wo ti kɔ kum. Obi rebisa sɛ is she really barren? Wabɔ odin. Wabɔ wo din. Wosɔre a na mode awoɔ twa mpoa na wɔn na wɔn yɛ na deɛn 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 deɛn. Nso wo kura mpo a woyɛ wotua school fees wotua wo. Na me deɛ mmarima no nso deɛ wɔn nyɛ careful ɔbaa bi a no. Abusuafo comment fa bra wo like na wo share ɛwɔ hɔ nom de ma yɛ woba YouTube no so a na wa subscribe to yɛ YouTube channel no ɛyɛ Adepa TV ɛɛ Shorty. Yes dear. Biribi abɔkɔ. Nyame de akyɛ me. Hey yo. Ade kye ade sa deɛ nsɛm no deɛ. Social media no nso no bebree sɛ obi bɛyɛ wei a ɔbɛ make sure sɛ ade bɛkye no na ɔno nso aba abɛka bi. I hope sɛ obiara ho yɛ. Bi a ɔnsi nsuo mu. Ansa na waham. Ansa na waham and me fele no ne brand sɛdeɛ ɔteɛ ɛto ne bo ase yiyi nsɛm no baako baako no obi nka nkyerɛ wo sɛ sɛbe Abayewa no wabɔ ne to pons na obiara nso ntumi me me mepɛ sɛdeɛ ɔteɛ no. Yɛnhwɛ yɛn ayɛfea soa kɔkɔbo yɛwɔ aboa bi wɔ nwura mu kyerɛ no asɛ Ghana yɛasosɔ ne so akyɛ and sɛ wo ne obi reyɛ adeɛ me mɛka akyerɛ Delay sɛ ɛma no mfii no yɛwɔ nkorɔfoɔ bi Asante eh Gifty Auntie yɛchusu some nnipa bi a Yɛbɛbɔ ne din aka. Yɛbɛbɔ delay aka ho. But yɛnhwɛ, yɛtusu saa nkorɔfoɔ no a, sɛ woduru a baabi a delay adu no, delay tumi abrande ne ho abɛdu saa level wei a, ɛnsɛ sɛ ɔtumi san drop, me, me, to me no, sɛ delay tie asɛm a meka yi a, me sister panin, na ɔntie. Yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛnsɛ sɛ wososɔ so. Yɛwɔ nkorɔfoɔ bi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ wo ne wɔn ko. Yɛwɔ nkorɔfoɔ bi wɔ hɔ a fa no sɛ oh wei deɛ, Ɔyɛ abnorm kyale. Ne nsɛe n'ahoɔden. Ɛn yɛwɔ asɛm bi wɔ hɔ a the more no a mokeka kɔ no a wobɛtumi aka asɛm bi a later no wobɛnu wo ho sɛ ei nti me na mekaa saa asɛm wei na ayɛ too late. Afia deɛ obi bɛseɛ yɛnim no deda. Because Afia. yɛka yɛka yɛnim sɛ Afia na da biara ɔturo. Nso sɔ nneɛma bi wɔ hɔ a adepa that time a ne yɛwɔ daakoma a ne yɛko mɛ ɛnɛ yɛnsosɔ wo so o. Nneɛma bi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ yɛnsosɔ so o. Yɛtra hɔ. Woate aseɛ? Yɛse that time na na meyɛ akwadaa a, menyiiɛ yi, meyɛ mpanin nneɛma. Delay, yɛnim sɛ Anya a wo level no wowɔ anim sen Afia. Afia deɛ yɛn yɛn nyinaa yɛnim no. Ampo kyekye, ɔbɛsɔ mu. Nti gyae no na nea ɔbɛyɛ biara hɛ wo se meyɛ bɔni, menyɛ bɔni, me haw ne sɛ ya me ne wo bɛko. Adepa mensosɔ wo so o. Nyankopɔn no ara nim sɛ wo wo soa wonyɛ bɔni. Woawo. Ɛɛ yɛka ne sɛn delay. Ɛɛ na onipa a ɔtumi gu ne ho anim ase worɔ ne drɔs ɛɛ shake shake you know yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛnsɛ sɛ me me nana kaa asɛm bi ɔse sɛ wodu yɛwɔ level bi wɔ hɔ a ɛnsɛ sɛ wobie w'ano ma w'ani akyi nkasa ma wo ma wo duku nkasa ma wo ma w'ano nkasa ma wo ɛnyɛ sɛ bie w'ano o ba w'ano yi Yɛwɔ style bi a wode bɛyɛ a ɛbɛkasa ama wo. Yɛwɔ ntaade a wobɛhyɛ, sɛdeɛ wobɛnante koraa a ɛbɛtwi. Ɛnsɛ sɛ wobue w'ano. And delay, menim sɛ you are, woyɛ that type. Nti ɛnnɛ yi pii, ɛyɛ manto. Yɛwɔ ɔbaa bi wɔ hɔ a wɔmmu no twɛ. Wɔno no twɛ no ɛda abɔnten deda. Nti sɛ wobɛtɔ o, sɛ wontɔ o, watɔn deda. Nti eh Sam George yɛ buu paa anidie no a yɛwɔ ma wo no hwɛ na woamma afie nsɛm a wɔka no anto wo na sɛbe woankɔka asɛm yi sɛ ɛyɛ ɛyɛ adwen because ɛyɛ mma ntɔkwa sɛ ebia ɔyɛ ɔbaa bi na ɛbɛka bi deɛ fine no tie ɔno nso bɔɔ ne din nti ɛndeɛ wontumi nka sɛ wabɔ ne din ɛyɛ biribi mo nyinaa a mote hɔ abɛhu sɛ ɛnyɛ me Ɛyɛ wo. Wate aseɛ? Nti to me no, Sam George, mɛka kyerɛ no sɛ ɔntwe ne ho mfiri mma ntɔkwa ho. Shorty, me me nam Yes dear. social media no so na sɛ me posti biribi te sɛ Okay. is she a barren a, me me mede afie anaa? Ne nsɛm no a ɔka no, For because now sɛ no, barren no na ɛyɛ okay. trend no nti no, Meda ase. ɛ ɛ Mfe aba na ɛna ɛyɛ dɛn? ɛdie. Ɛna adi. Wei yɛ mfe ɛyɛ mma ntɔkwa nti to me no Sam George ɔntwe ne ho mfiri ho. Wotu n'ani si wo so na woantwe wo ho amfiri ho a sɛbe Na sɛ Sam George wobɛnam nso hɔ. ɔnyɛ cool saa. Menim sɛ ɔnyɛ cool ɔno nso te sɛ Kevin Nti saa. sisi a Afia bɛka bi yi ebia ɔbɛ Sam George nso bɛsan abɛ reply na Afia nso Dabi abɛ dabi reply dabi na ɔno dɛn nso nti abɛ ah reply. Adepa ɔyɛ sa Sam George ba abɔnten ɛbɛ reply a mɛdi ne ho yaw. Ɛni kwan sɛ ofi Afia. Ah dɛn nti na ɛsɛ because ɔte ne wo na wokɔ keka Yɛ yɛka ɛ ɛ bi ɛ nti Sam George mesrɛ no n'anim yɛ nyam ɔnhwɛ yie ne yɛnfa ntwitwi bi mu mesrɛ no aa baabi a ɔteɛ ne dibrɛ no ɔnkɔ so na ɔndi ne lane sɛ ɛyɛ mmarima ntɔkwa deɛ a fine wei ɛyɛ mmaa ntɔkwa nti sɛ ebia wo yere bi na wobɛyi na ɔno nso bɛba bɛ because ɔyɛ ɔbaa ɔwɔ ho right sɛ ɔbɛba asɛm wei ɛyɛ mmaa ntɔkwa nti wo barima koraa deɛ twe wo ho firi mu ɛnyɛ w'asɛm. Sam George wei deɛ ɛne deɛ Na Chris ɛnyɛ wo eh, lane. Chris Vincent na ɔno nso de ne deɛ baeɛ Ɛna no. meka no, Ɔno koraa meka mpo ma afia ɔmo ne ne nyinaa. nyɛ fine o. Meka ma ɔmo nyinaa, ɛnyɛ adeɛ a, hwɛ, wɔ- nea meka wate aseɛ? Sɛ yɛ ɛna bi a wabɛyeyɛ o- ɔbarima bi deɛ a sɛ wo sɛbe wo kɔte awu, but wei ɛyɛ mmaa ne mmaa ntɔkwa. Menka sɛ deɛ afia ayɛ no ɛyɛ. Sɛ deɛ ehu baabi anka o. Ɛɛ, sɛdeɛ. Sɛ bia Kɔte no ɔ- ɔbɛka sɛ ɔbɛma awu deɛ a, ɛna nka mmarima ɛ- ɛsosɔ so deɛ. Ɛnyɛ woka sɛ mmaa ntɔkwa mmaa ntɔkwa no na online a um just. Ɛde awura n'abusua mu. Bia ne sɛ ɔse ne wife antu ne fo yi. Wahu? Nti yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ a ɛnsɛ sɛ wo wososɔ so. Me me deɛ a meka sɛ me nside ne sɛ te sɛ Afia Schwarzenegger ne ada mmaa no bi ko ntɔkwa yi a tornado bɛsii mu yi ebia wobɛka sɛ ebia ɛyɛ mmaa ntɔkwa ɛyɛ Tie, trend ɛna ɛkɔ mete so w'aseɛ na ba ma trend me nso ma so me deɛ nclear hɔ no. Yɛ wonyɛ saa. Afia no mu ntɔkwa no wo yɛ mmaa ntɔkwa ɛnyɛ ɛɛ politics ne yɛyɛ. Ɛnyɛ politics me Tie ɛnyɛ na now me asɛm dabi asɛm politics na do you meka really follow me Sam deɛ George Sɛ Sɛ me woka follow ɔbaa no asɛm o, a like sɛ they are aha tie, outdated. sɛ me follow no o, sɛ me nfollow no o, ɛnyɛ follow asɛm na yɛreka. Yɛreka asɛm no a abɛtɔ hɔ a woabɛka bi no, ɛyɛ mmaa ntɔkwa. Ɛno na mepɛ And sɛ ɛ monte ɛ aseɛ sɛ Afia wei Afia ɛnyɛ wo ntɔkwa, yi Afia w'ano firi bɛtumi mu. a divert n'ayi Sɛ ne ebia ntɔkwa no de ɔpɛ akɔ trending ɛyɛ deɛ a, fine, sɛdeɛ Afia sɛ ɔde bɛma no no. Because wei yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ a, wo barima koraa ɛnsɛ sɛ woka bi, ɛyɛ ya deɛ. Nti hwɛ de wo kaka bi sisi a Afia Meyɛ ka ɔbaa kyerɛ wo. and Ɔbɛ na ada afie ahu me mama wa wa wani ne nkɔ asɛm ankyerɛ me. And hwɛ yɛ wɔ adeɛ me wɔn me yɛ obi a ɔho woyɛ ma adeɛ a mɛ study wo ebe depend mpanifoɔ that day sɛ nka ɛsɛ me yɛ ne bi but wonim me deɛ ne die maa mpanifoɔ ɛwɔ hɔ. Na ɔmo wɔ hɔ Yes adeɛ wo mu adeɛ me mu adeɛ nsi afie a me ka ei because deɛ afie ayɛ ayɛ na ɔmo nhu me me deɛ a mɛyɛ na ɔmo bɛ hu. Abusua afei na wo join a bɔ mmɔden na fa wo comment fa bra wɔ hɔ nom ɛyɛ Flora ɔse Afia is a big fu oh wow paa na kyerɛ sɛ ɔno nso ne deɛ ɔde ɛbae no atɛmdidie paa kyerɛ sɛ ɛkɔma ɛyɛ Afia Dorcas sɛ fufufunu ee. Ɔse Afia is so jealous of Delay ɛyɛ Doris a ɔde baeɛ no no fa comment fa bra yɛnkɔ hwɛ ɛyɛ Delay video no biom yɛkɔba a na kyerɛ sɛ yɛatoa so de ama wo. Ya m'adɔfoɔ akwaaba, Delay show ɛnam TV 3 so ɛretwa gu, m'adɔfo ne m'atamfo nso no wɔ atwɛnyɛ mu wɔ YouTube a yɛbɛso wɔn so mpa. Sɛ ɔman a yɛte mu 2022 yi deɛ, presenters a aba nyinaa obiara boa. Sɛ mefo abodɔmpem, ɔka bundle mpaboa. Meretwa me ho na maba sisi a, nkɔ baabiara. Ya m'adɔfoɔ akwaaba, Delay show ɛnam TV 3 so ɛretwa gu, m'adɔfo ne m'atamfo nso no wɔ atwɛnyɛ mu wɔ YouTube a yɛbɛso wɔn so mpa. Sɛ ɔman a yɛte mu 2022 yi deɛ, na mayi adoa. Nti no Madam Hater, deɛ woyɛ no deɛ, me deɛ mehu no sɛ w'adwene yɛ ketewa sɛ Shatta Bundle mpaboa. Meretwa me ho na maba sisi a. Sɛ fa nkyɛnsee papa a yɛde bɔ dan so paa de a, ɛno ara ne adabɔ roofings, ɛnrɛste, ɛresiste heat ɛna afei ɛmfeedi so. Ne colour bond material a ɔde bɔ dan so nti, ɔma wo 25 year guarantee a ɛma wo awerehyɛmu. Sɛ wo se ɛne ne mpata mu nso, momfa mo ani nkyerɛ Ɛhwa Overseas 710, ɛsan yɛ WhatsApp number. Frɛ Adabɔf na ne wɔn ni dwa. Abusua fa comment fa bra ɛwɔ hɔ like na wo share ɛwɔ hɔ nom ɛyɛ duku ɔse don't hate congratulate ɔno nso ne deɛ ɔde aba ɛno no fa comment fa bra shorty Yes dear. na yɛn wie yɛ Ɛhɛn, nti wo deɛ wo deɛ ne sɛ ɛyɛ Sam George ɛntwe ne ho Ɔntwe nsi ne ho nkyɛn mfiri mu. nea nfa nfɔre fɔre Yes. n'abusuafoɔ. Me, Adepa, menim obi a ɔwoo five. Mma five no a ɔwooeɛ no nyinaa no, wɔn nyinaa yɛ useless. Baako nom nsa, baako yɛ korɔmfoɔ, ɛɛ, baako. Nti sɛ, tie no yie paa, woyɛ ɔbaatan, sɛ wawo, sɛ wonwooeɛ, adeɛ biara a ɛfa sɛ ebi a wode bɛ tease obi, ei. Sɛ ɛwɔ wo ho na ebi nni wo yɔnko ho. Ɛntrae. Ebi ne awoɔ, anaasɛ obi nan akyea, Obi ayɛ no ewiase mu obi nnim n'awieɛ o. Abrabɔ no a wohu sɛ ɛda hɔ saa no ɛnna hɔ tra saa. Nti ebia ɛnnɛ yi Afia yɛmfa no sɛ ebia sɛ delay nni ba koraa no a, woate aseɛ? Me sei sɛ mammɛka sɛ mawo a sɛ obiara nnim sɛ mawo. Nti yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a Afia ɛsɛ sɛ otwitwa so because wo mma yi a woawo no yi yɛnhwɛ wonnim sɛ ebia wɔbɛba abɛhwɛ wo daakye. Ɛkɔ ba kɔ ba but wo fi ɛɛ wo five years two years bi Ebia na nka delay ho eh, Afia Schwartz nsɛnsɛm no ho a. Afia deɛ yɛn nyinaa yɛnim animguase a ɔno ara de ama ne ho wɔ ɔman Ghana ha. Ɛna yɛnhwɛ ne mma ne papa. Yɛwɔ ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔtumi kyerɛ sɛ, ayɛ sɛ Tracy, kyerɛ wo ba papa a wontumi. Kyerɛ sɛ ebia akɔyɛ boakye bi din. Yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a delay mɛnsoso so. Me delay mɛka kyerɛ no sɛ ɔnnyae Afia life ɛma no. Because ɔno ɔnam hɔ no obi wagu ne ho anim ase ɔyɛ animguaseni deda ɛnam hɔ deda nti ma ne nsosɔ ne so ma ɛma ne nha ne ho koraa nsosɔ ne ho. Yoo meda ase Shorty abusuafo a comment ɛfa bra wo like na wo share ɛwɔ hɔ nom ɛde ɛma yɛn na meka wo sɛ Ebenezer Boys Enterprise sɛ wasi dan awie sɛ ɛba no sɛ POP ceiling plaster board wall skimming painting bɔ mmɔden ara hwehwɛ mu akyira kwan ɛwɔ hɔ Kumasi Tanoso Akwatrampa junction wobɛnya wɔn afei nso ɛyɛ Nkran ha Amasaman pɛ nkyɛnse papapa de abɔ so a, ɛno yɛ adabɔ foro fi no. Bɔ mmɔden ara na hwehwɛ wɔn akyiri akwan wɔ aberɛ a wobɛfa contact yi agu hɔ yi na ɛno nso wo ne wɔn atwetwe nkɔmmɔ kamakama wɔ Ghana ha afa anaa baabi a wowɔ biara wopɛ sɛ yɛ deliver ɛyɛ nkyɛnse no nso de ma wo no, yɛbɛ deliver de ama wo kamakama wɔ hɔ na wode abɔ ɛyɛ wo dan no so. Saa nso na tap tap send sɛ mo a mowɔ aburokyire no, sɛ wowɔ Europe, wowɔ Canada, wowɔ US wopɛ sɛ wo send mobile money de ba Ghana, ɛno ara ne sɛ wobɛfa wo phone na wakɔyɛ Google Play Store anaa nso sɛ App Store na wadownloadi ɛyɛ app nso a ɛbɛkyɛ wo ten dollars nti kɔ so na use Tap Tap Send app no ɛfɛ di wo dwuma nyinaa ɛwɔ hɔ ɛfa ma yɛ. Yɛka yɛka no nso E-levy aba ɛɛ aba abɔnten ama kyerɛ sɛ nkorɔfoɔ ɛresu ɛwɔ ho sɛ wobɛsɛne sika a afei ɛna wode E-levy ɛbɛka ho nti sɛ ebia wo use Tap Tap Send ɛde asɛne sika afiri amanɔne na wode E-levy bɛka ho a daabi wei yɛmfa E-levy biara ɛnto so Ɛno ara ne sɛ wobɛ sɛnde, ɛsiane sɛ wowɔ amanɔne no nti, ɛyɛ free, yɛ koraa na yɛsan nso akyɛ wo bonus de aka ho wɔ hɔ. Nti bɔ mmɔden ara na use tap tap send no for ma ho ɔfɛ na kyerɛ sɛ ɛte apɔ deɛ a, bɔ mmɔden ara na hwehwɛ ɛyɛ favoured rent house akyi akwan. Wobɛnya wɔn wɔ ɛyɛ Afidwoase, Eastern Region, ɛyɛ Third Nifa Street. Bɔ mmɔden ara na fa contact no gu hɔ no na wo ne wɔn ntwetwe nkɔmmɔ wɔ hɔ mfa ma yɛn. Miss, na woreka biribi sɛ. Ɛɛ ɛba no saa asɛm wei a, mma yɛnka sɛ ɛnyɛ. Ɛnnɛ, adeɛ bi akɔ me wedeɛ mu ma Kevin Taylor yɛɛ ne maame no, sɛ ɔbɛkaa bi. Adɛn na wanka sɛ wei deɛ ɔyɛ ɔbaa nti ne, Ɛnni kwan sɛ ɔde kɔ ne so. Kevin Taylor wei deɛ ɛyɛ, ɛyɛ adeɛ wei ɛni sɛ wode w'ano tom. Ma Kevin Wabisa me Taylor, asɛm okay. kyerɛ mu, ma menkyerɛ mu. Ah, wopere. Ah! Yɛka ne sɛn? Kevin Taylor deɛ bɛtɔ Kevin Taylor deɛ na ɔyɛ ɛnyɛ politics na ɔyɛ. Sure. Efi ɛ ɛ a ɛ yɛka ne sɛn? Agrada. Agrada deɛ obesi mu sɛn? Wɔn sɛ meka sɛ mede mede kan ka sɛ obesi mu sɛn? Sure. Ɛmma kraman nfa n'ano mbɛtaforo but I didn't use sɛ ɛna ɛ asɛ bi. Ɛyɛ trending abɛtɔ hɔ sɛ ɛno yɛbɛtena ha. Me wipe ade no afi me wedeɛ mu na wate aseɛ yie. Deɛn nti na yɛbɛtena ha? Ɛyɛ social media trend. Ɛna ɛwɔ hɔ. Sam George wonim no no wonim no sɛ politics nsɛm nko ara na anim no? Oh dabi. Nsɛm bi wɔ hɔ a ɛnfɔlefɔle no. Sure. Ɔne Shatta mo nyinaa, Papi Kojo mo nyinaa anya bi. Ɛhɛn, that's right. Nti na Ɔmo mo nyinaa mebisa no akɔtɛ. sɛ, do you really follow the man? The fact sɛ woyɛ media person nko ara deɛ wotwe wo mu ne bɛsene bɛyɛ pɛ. Asɛm bɛtɔ hɔ. Asɛm bɛfa wo ho. Asɛ Miss Cover Girl na wo so wobɛsɔ camera ma me a, fa hyɛ wo tiri mu sɛ membɛma wo mmuaeɛ. Cause mewɔ abusua yɛ me me discipline, me me self principled policy bi a ma set ayɛ dɛn ama me ho. Ɛba media no so a, saa nso na Sam George asɛm bɛtɔ wo a, Afia Schwarzenegger wɔ ho kwan sɛ ɔka bi. Yɛnyɛ biribi sɛ wei yɛ ɔbaa, wei yɛ bɛɛma, ɛyɛ trending. Nti woyɛ media person nko ara na woyɛ public figure, I won't even use the word celebrity cause mennim adeɛ a wɔayɛ a yɛreba abɛ celebrate. Wɔyɛ public figure, wɔyɛ well known a yɛnim wɔn na wɔn ba akyi, ebia ɔwɔ ba baa, ɔwɔ abadayɛ, ebia ɔte yɛn. Wonim sɛ ɛnyɛ mmaa nko ara na yɛwɔ baatan, yɛwɔ barima tan nso so wɔ hɔnom. Obi wɔ hɔ a ɔte sɛ ebia ne maame na ɛtetee no, ebia single parent, wannya barima bi anka ho amma wantua ne school fees, nti ɔte sɛ ɔbaa yeyɛ ɔbaa bi a ɔfeel sɛ ei, adɛn na mmaa nni tema ma wɔn ho mo ho saa? Ɛna maame nso bi share me opinion. Ɛɛ, ɔshare ne opinion, wammɔ din, wanyeyɛ, wanto ayampea bi, ɛyɛ question ɛna obisaa sɛ, ɛyɛ asɔ, ɛyɛ ampa sɛ bisa question, wɔde ade no akyekyere wo, Sɛ wo bu nipa na wo bu bɛɛma ɛhɔ na ɛkyerɛ. Cos abɛtɔ hɔ obi ɛka bi. Nipa no wɔse atamfo de ɔmo nsa ate yaane ɛna abɛsɔ wo so na wode ni wei bɛ bɔɔ no ɛ ɛkutia. Yɛnfa Tracy Boakye soso ne wei I think sɛ ɛnora na wobisa me saa asɛm wei se wɔse 3 days today Tracy Boakye ne Kani Gloria Kani Gloria yeah. Sɛ ɔmo ko sɛ ɛɛ ɛɛ girl ohu mmaa a ɔmo de awoɔ ne nneɛma yiyi ɔmo a wɔnbɔ din. Abɛtɔ hɔ no nti no ebia ɔno nso fele sɛ ɔhyɛ nyan de news mmɛtɔ hɔ ma wohu yɛ ka sɛ ee ada koraa nsɛm a esi wɔ ha woamposti anka sɛ personal attack woantwa video no bi amfa ankɔto page na ɛfa ho na wo na na wo hosti show ɛnyɛ w'asɛm na nka wo nko ara deɛ ɔmo nim bɛyɛ wo wohwɛ kwahye aka bi paa na wohwɛ no comment section na ɔyeyɛ miss cover girl sɛ you are ugly you are ugly wodwen ho a wokɔhwɛ picture sɛ mm ma me forget no Me so medi kan kɔ yɛɛ no. Ebia Kevin asɛm a wɔka no ba ebia nyeyɛ no ba wei sei no wanyeyɛ Afia Schwarzenegger ɛyɛ asɛm na obisae nti asrɛdeɛ ne akyɛwpa na yɛbɛfa no sɛ yɛsrɛ bɛɛma ɛna ntɔkwa wei deɛ mfa wo ho nyɛ dɛn ɛnkɔ gyim ɛno ɛhɔ na ne nti na na meka sɛ yɛnni biribi like woyɛ ɔbaa Woyɛ bɛɛma yɛnyɛ obi so yɛka sɛ wei deɛ n'agodie odi ano no nka Afia Schwarzenegger ɔyɛ number one asɛm a ɛmfa ne ho wɔ Ghana ha biaa ɛnya baeɛ a ne wahu no wɔ mu deɛ nso Tornado deɛ na abɛhu no wɔ mu wohu no wɔ ɔne da mebisa wo Dabi dabi. Wohu sɛ Tornado about aside Mzbel Sɛ ebia wɔn Afia ara wɔn ho wɔn ara ɔka wɔn ho. cause wɔn adi agorɔ pɛn nti me saa de no it's just within their circles but sɛ ɛkɔba sɛ Biribi aba a yɛn na wɔbɛka bi. Biribi aba te sɛ Nana Yeboah, ɔka wie a na wasan atwe no. Yɛnim sɛ ne style no no, ayampia ayampia. At the end of the day, ɔbɛsan aka sɛ ɔnni ho hwee. Then you can tag them sɛ wei deɛ saa na wɔte. Afei deɛ me narrative no woate aseɛ yie deɛ. So the fact sɛ you are a media person nko ara deɛ, a wowɔ media no so wotwe wo mu ne bɛ. Yɛ agradaa so na nka ɛwɔ sɛ yɛhyɛ saa kasa no Dabi, firi. Kevin deɛ, Kevin deɛ obiara nim sɛ ɔno ɔnam hɔ no n'ani mmɔ ne dwɛ. Ɔyɛ adapatwa, woyɛ akwadaa o, Saa nso na woyɛ afie panin o. aso teɛ, right? Nti saa, ɛhɛn, ɛno na merepa akyerɛ sɛ papa no n'anim wɔ nya. Nti nneɛma bi wɔ hɔ a wɔntwe ne ho mfiri mu. Ah, na nipa no wagu ne ho anim ase, Kevin Amoah no, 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 ne nfa, George, ma ne nfa n'anim mfofɔle afie. Mate aseɛ ɛwɔ hɔ ɛyɛ ɔse Sam Sam sɛ why you Ghanaians wasting time on that eh Afia Schwarzenegger pig ah. Afia nyɛ pig. Ɔyɛ ɔyɛ nipa. Ɛɛ ɔyɛ nipa. Ɔse duku ɔse Afia you should they are all counsellors ɛɛ na kyerɛ sɛ ɔno nso team always. Video eh yabɔ delay deɛ no wɔ ha Afia deɛ a ɔde baeɛ ɛyɛ statement yakenkan eh ɛm sɛ ɔmo de too so Joshua ɔmo de too so a ɔmo ɛyɛ Chris Vincent nso de statement na ɛbaeɛ Sam George nso de statement na ɛbaeɛ Chris ɛnyɛ nso sɛ ɔne Afia ɛha mpo ɔ ɔmo koraa ɔmo ɔmo te ɔmo adwammaa nka so yeah ɔmo nka ɔmo dɛn nka nti dɛn na Afia akɔyɛɛ no sɛ ɔde ne ba Wɔde ayeyɛ no sɛ ɔno nso wɔnwo. Ɔnwo, yeah. Nti ɛno nso yɛnka sɛ ɛyɛ ɔbaa ntɔkwa, ɛɛ bɛɛma, wɔyɛ bɛɛma, ɛne sɛ Ɛno deɛ ɔkɔyɛ. ɔne bɛɛma na ɛnyaeɛ na ɔde ayeyɛ no. That is it. And is it even right? Hmm. Afia ne ɛyɛ delay deɛ nea ɛka ne sɛ nka asomdwoeɛ mmra but wei a akɔyɛ sɛ to ma me nto no deɛ ɛwɔ social media no so no deɛ yɛnnim sɛ ade mpo nkye no na kyerɛ sɛ foforɔ aba abɔnten de afa a yɛbɛka bi nti yɛnya ho video anaasɛ ɛyɛ de aba wɔ hɔ. Me ne Shordy na afei nso ɛyɛ Miss Cover Girl na yɛde nkɔmmɔtwetwe wei de brɛ wo. Yɛfrɛ me Miss Ama Adepa. Ha na yɛde mu asi. Yɛakra mo.